And I said to a baby away, but to me anyway. Asantiman to body and I am one quabo. Yedamunyina asese breno do nyamunya daje na mo Alandu Media. Kai so be subscribe no share ma fofo nso enye bi ahwe. Yede wo se yesom ye nananom. De emema yemu ya yudru no. Ya mamrani abakosem. Ya mamrani abakosem so ntua no. Ene ye nananom. Enu nti se de be ye nyira yinchi ne nti no. Ena dan ho hia se ye kakayo ho. Midin de maame Fauzia. Nanse mu ena aye Asantiman na nanu matna nkonya eye nsɛmtwerɛfo nhyiemu edi to dwa sɛ eye Asantiman ni nkuru ene Tanoso eno nti sɛ kro bɛ refia santre kotoko hene otumfo osi tutu abibio ɛbɔ man hene wɔ hɔ a enye yie bom yenko ha video ni mra ye ba na edi ho adesua ba na na yebusa sɛ Asante hene owutumi sɛ wɔbɔ hene ɛwɔ Tanoso eye ne dia ana say Asantiman dia na breben ena Tanoso ebeye Asante edia si adie yo akonfia mi ho a woto so nan Asantiman man hene bonchem pim dodi apa hene e ho de premo na senia ye nana acting president e kan no yo ha anope ya na eye lipakuo bi a bede besom Asante Asante hene agobe man hene na awrehosem pa nia ewom ni se yenyina yenim abofo ni Tanoso tobodom eni nkura keka ho mani ane so abofo na Asante hene ehuna abofo amo abofo man hene yen fa akuna dan eye kuru kete pa also created this free version for non-commercial use. Akuna dan kura yekuru amo ba man hene yen fa kenkesu ene Asante kuru akesi ewo ho koyandim ni na ho Asante hene ahunu se nkwa wanyina disamo man hene Mahe ya uhwe Asantiman nkura obo da man hene no ya uhwe Tanoso ye kiti ya uhwe tobodom so ye kiti ya uhwe broyam danya ewo broyam enu ahasa kana bo afide kura adan be aduru na sankon kiti wanyina na Asante hene da wa obo man hene na gona fo mo man nyina ya hwe na ti ani na na wo poso de baga na man mu created with free version for non-commercial use. Nyina ye ni man akura enye man o dabi kura kiti enye man na kaman a ewase na me he sankowe edisabo man hina na dabi da sanko nyina ye Asantiman man hene ni nkuro beso Asantiman emfonyi no ene yakwakohwa aba no ehu adesua ene yeba besua no was 1734 mu ebra na otumfo puku arodi kan ete abenwa so se Asante hene no omoko sa bebre da sanmu baako ene bonomaso bekire emprempren kru Asantiman mu na esanse na Asantiman na eye na Asantiman eye oman na enkuru pii nso ehye nase na esanse kane na kon na yede chichire man nti no si yeko ye ba oso na ye ne wo kon yedi usunkunimu a wonu ye made nyina no oba be ye Asante edia enu nti Asantiman ekon no Asantiman di nkukuo no Asantiman ne ni muadie nyinara mekire enkuru na ehye nase nyina ebeye Asante edia Tanoso eka ho bi enu nti
Emfia hasane echire ni no. Tanoso eye asante dia dada. Asante ene bohene ewo ho. Ohene bi obedi ade bia Tanoso bia wo biswae ewo manhia hemfie. Ansa na wakwa kudi ade. Sa hene yemu no se bibi nkoye na bibi to chema nso so a. Ni wura no Santa hene. Ne ho ene oba ebebo amane. Enu nti na echire se efri 1734 na kuro ne enne tachiman dia ebiemu. Na enchipi eye 25th January 1996 ebra na otumfo poku waroto so emienu baba bedi eye nimfie aduonundum afididam oye na adwen so bepeda nananom pii obepeda nananom pii ye nkuro no na Tanoso eka ho bi na nkuro ni ye Tanoso Tanoboase na Tanoso bin eno nti sabre no na ohene anu oye Bono Regional House of Chiefs Bono and Ahafo National House Regional House of Chiefs President na Achurinsia ehene Achurinsia ma ehene a okwa na nsen no awo no na ye then president edema Bono and Ahafo region na oba no nya ono nko ne bae woni enkranza ma ehene a waye wahene PCA kukuem ma ehene ena afen so tachima ehene a sisi wotoso se hene a wo tachima ene bae ombae no de kan no na omonante se nyina na se enkura hodo no mu bi wo honom a omo Osanta hene dia na omo neto na enso nam se omo nhye bia mu nente no ama won dwumadi a won die no kama yesa asankan mu kakra ento mu de dwatoa de besi ade ewura so senko betime pagya ne ti a enko won pagya ne ti mfama wo mo na omma ho kwan ma enkuro ne bibi nkohyehyɛ akase ni mu na kyesa enketwa ne nkɔbo akase ne so na akase ne mu nyeduru na wo mo mfa mesom sikedwa eno nti nkura wo mo do mo baaye no de ewa hafo won edin enie enkura no mo hafo a wo de baaye se no mu susu sese wo hene be pagya mo ma bɛyɛ ama hene a anaso se wo be ma wo mo akwa akɔhyehyɛ akase fu ne mu na akase ne mu ayedu no mo da beso mo hene no na buom fa wo ho yɛ den ayomso nkasem dade so aba entotroso jedu mahama hine so jomo demma ena afenso so tachimentia ena se yehwe Bono region so a Tanoso bin district no so a na Branam Nwase Aboyem Tanoso Tanoboase ena Tanoso bin eno nti omode baaye no bititiriw na tachima hene esra se nka wo hene emfamma no esan se ansana 17th century ntokwa no ebeba no na sankuro ni nyina ye ne dia dada na imom wo hene emfamma no na onhwe so emfamma wo hene ewo no na kro bia refi asante kotokoro tumfo poku wa otoso mienu kire mu kire se tachima ye ne dia ene neze tachima ye ne dia keke tachima eye ne nana people asante ansana asante beka asem no na wodi ufiri de ntia tachima ebeye otumfo sebechiame enana people enese nana kwame chichi nana kwame chiritwi ware nana ya befi eno ware no eno nti nana ya befi nso so ne ma wo no baako ene wo hene ba kwaku enti wo hene ba kwaku enti otumfo
otu for mensa bonsu ne nana people ene ayetechima hene enu nti se de mpanyi ka se ni bu ekotiri mu no na chese techiman ne nana prekope ene wasante hene enu nti no ohene busa se ma de ni mi bibia no nanso bra wo bedi wo faade wo fa obesai chiro sante hene no obasom ena na ye kase wo ba no de bagere ena na ebesom no yeso techima hene ba ye no omiye de me call osai chiro na manfo wiye ena mo de ne call regional house of chiefs no ko gazette no man ye man hene wa mama misai anche sante hene enunti no nasa wo ba ne nanso a no de adesrade na eba se o sante hene mfa Tanoso emma no hweso mano de a na kamia ye se entwayi eno sante hene so daade wo kan se ade a enye ne de ano neni mmere na de ye ne de aso de wo mfa nche abra eni kwanso wo de che enunti so wo hwe me nteme ho ase ne me pinche no a ehwase ewo techima hene a wote so sabri na abreso eye free 90s hokono esanse wono na abreso no ena so wo hene a wo obaba be swai ewo ahemfie wo be swai wo kotoko hene ahemfie no obi swai wia ewia na techima hene so eyi ono so nipa ono so kwakwohwe akire amano se ono techima hene ebrempon enunti nam so ka ho bi emo sante hene hu se sempeja ba ebeboa masondwe aba epom ho na ebra eye omampanyi dada omampanyi odikan osaje for Dr. Kwame Nkrumah bedi ade se Ghana mampanyi no na ye ni bunu ene ahafo region wo ho na emumu no na ya Ashanti region and Ashanti West region. Enu nti mampanyi Nkrumah ye se du se ye cha dokodoko de no a Asante benya baako. Enu nti se de be ya ebetimi aboama in terms of infrastructure development ena afin so no eye in terms of administrative wise ni ntino na nanom mpene na yenche aya Asantiman mienu ye betemu mienu region aye administratively no mbenya nemu no eduso mu pay allegiance de anasa se bebe muti hyene de ebre so mbaba besom se de net ye dada no enu nti na mote ase ena ma Dr. Kwame Nkrumah echemu a yenya bono ena hafo region a yenya Ashanti region enu to oti won wiye no na afei no eye susuye foforo enitrimo pofoforo enam so ma Dr. Kwame Nkrumah de ejemu ne baaye no na kwan bi so ne ededi enkakra na momien hyene nso se wo hene baako wo tumi se wo boma hene no eye baako pe eye kura bia refia Asante kotoko hene otumfo wo se tutu abebio anasa wo Sante hene biara ena de to so biemu no nso o mampanyi na wodi ade no enso so timi boma hene na ne man hene na wo bebo no enye within the reduction of otumfo bebe wasante hene tumi ne nkonya duru no omampanyi ni hu tumi se wo peja wo bi wo ho na bebe obepeja ni mpa enhye otumfo ase no esan se tumi ne ye wasante hene de entina gise omampanyi no ebesra kwan ewo wasante hene ho ene na apotoka se broni beka se only with the consent of otumfo and son obetimi omampanyi betimi apeja obi amana ye man hene eno won hyehye no ewo chieftaincy act mo no eye common plan no ena won de hyehye enam se na trimu pa na omampanyi Nkrumah kura na afenzo so ye PNDC time no ebra flight lieutenant region Rollins ebedi ade se eye Ghana mampanyi wodi soja aban bae no PNDC era no eno so wodi P bae en onam sa tumi no so
ɛde de bɔ amahene pii ɛwɔ hɔ esanse bra otumfo ɛbɔ ɛyɛ awodumase number 2 omu yiso ye common plan no emo so de bɔ ɛyɛ awodumase number 1 mahene ebi wi ache na 80s no na bono ena half region ekura amahene mako aduanan kono 90 ɛyɛ 49 paramount chiefs on yo mwadwen san ko mo bobo amahena mo yidu amomo atwa fa asante so nezo so mo bobo ni nyina wie na asante enkuro no gusu doso esen won mu asabi no mutinhya asante ase na eno ne ka ho bi ma eye tachi mahene eba menhia be srese nka otumfo pokoro toso mienu emfa Tanoso Tanobo ase ne Tanoso bi ensa emfa ma no enhweso no eni nto madwene nsense nkomo keka obo ma ho nka otumfo ma ho kwan na nkomo keka eye asante nkuro ni nyina abo mu a nka enei nka enkura na nka eye asante de na keso bete ewo bono nenso esanse asante akonwa no efiriso na hu nimde nyina ka ho enim hunu mu ka ho dada ne ntena epono mo de baaye no mana no hu dada enunti sabre no na eye nananom mo ya pagya wo mo no na ohene a wodi o manim de o mo baaye eye akyerensua ma ahene otumfo poku wa rotoso mienu epagya no 1981 na essence sabre na PNDC era no na onye bibia se omo ma asante ombe pone asante hu tokuro ni ntem enye saafi na mu no mo ma akyerensua ma ahene ebeka eye bono and a half original house of chiefs ho there be Oma ne tena kira emfie num 1986 ansana omoma akyerensua mahene kwan ama no ababa beka eye bono and a half original house of chiefs enunti no se ye hwe eye Ghana ye mremu eboye ho ban a asante otumfo nkwara enetimi bo mahene ewo mahimu ana yesesi so people so biem ama won na won nimu no so hu bio se Tanoso ewo Bono East region ebeye asante edia eni wofuman tue bodom ene Tanoso bi ne Tanoso Tanobo ase nyina ebeye asante dia 1734 emfie ahasa eni echireni enunti enyese wasante hini fiti prekope eno kobo hene wo ho ye asante won krabata enkono mane kabo mane forme aye Ashanti empire no enasa Ashanti kingdom no ye de ho adesu nyina nso ede bebremo midin ede ma me fozia kai so be subscribe no ashama fofo nso enye biare wotwede mponyankopon ya adoma ye bihia makram